Audio Audio Obusia ha your power extra send that when you just say no adesua near trending kwan e de aba besom ye bohwi akọ Sefwi Ntrentrenso western of constituency western of district na Obusia ensa ma wakọ ababrem emra power extra na fi de ye bohwi akọ Sefwi Ntrentrenso western of mpatam ho na amane abeka yensa e kire se ye abranti bi aye frɛ no obese Bismarck awanya 25 years tese jiga na di nyamra sempa onu ani nua a oni ne firi ma me baako papa baako ache no anyem no na eno nkoda no owie no like wa home so ho a obi nso ne nua anuafo mienu a mu nyina ye mma wasan ache wo mo so asan anyem mo aka ho ache se abusia like odwene ho kra na onti ase se onu a tumi tena se eboni tirim po se mia me nua maame ne papa baako na wo yen no mene ne koda anyem na mewie nso a oba me se me pɛ na mene ne te manyem no na mewie a oba me amene ne te a me se me pɛ no ne nnua a wanya 14 years nso na masan so ene na akoda aka ho abusia ensem no eyi kakra na nananom aba mu se ni abrante na ye no ye musu kese tinna ma amamre ne amane bi a sefata se nananom odwan ni we a ombedwetwa nyina no odwetwa adwan no gu ni na so se ne be ya omde be wo koro ni hu fin ni kromofin we na man so padwa ede ne koma police for say police for nso ni mu because onye nipa wo say ye ne tena society mu so yenko na yenkutie story no Abrantie ya wonya mfie aduonu enum 25 years ye friend say obese na obese wone wono ankasa ne maame mu mma te say ne biological sisters atwempena enti wanye mienu ono ankasa yefunu baako mu ade no ene ono obese no wonya 25 years na ne nua ba ya wono so ne firi maame kro 16 years ene na chiri ba ya no so ne firi maame kro 14 years obese wanye mo mu nyina enti na yenko ahoma no so Kofi Jaba ye reporter Kofi prof odi asem nam boyemoy ofa medase empanyina kan se mi se nipa wonye no wo kura ne samanye obese ewo Sefwi Ntrentrenso na di Bismarck no wodi bi ni die ne ato akene na obese kakra na na ope ana ode gi ne ho ntre na ebe mfie mienu ni akire na beda adwa se obese eyade se bi wono ankasa ni nua ba obese ne nenyim asa agoro ama ni nua ba no awo anya mfie mienu enie etina omunim se sabio se de nkofo si twetwe no jamsere ne ade no de enam so be ma obese atimi asesa na adwene na so nipa wonye no wo kura ne sama anye obese adane no ho krama ya sabio fita asa ne hwene so wo so ba asa asisu no amokoro no agrada nwansi ne tirim ti bone na ene obedi obese asa akwafa baba ya wafoforo wo mfie dunsia empena akwala isa na so mu ni se enu no obese ebeye na benam so ama na tena boko no ntinsi abusua mu bie mu a yenya ama ne nye woni ne ti woni na fanyinsen anya busumi enu prof let's say obese wonye nyimo no ankasa nnua ma no nnua ma no mo epre so wo mo ankasa epre so mo no mo ebra twempra nya sa wadaruma die woni no edi ka wo ya wanya mfie mienu no mom na ye ni nua ba na mo mprempre die wo fa ne mpra ne die nye ni nua van sa wanya ne ge enti wo mo se ese no wo be ye na enkwankwo fa asem foforo ma munya ama ne nye obesu gusu ye woni na fanyinsen 5 months yenkwati ya ne mbia no woni ne sa wo ho no wasa baroves abedru ni nua bo 14 years so ene ono so akoda nananum tie na omse da bia chiwade e bo man ade na akwai ba no so se become rebisi anya no no wokeka basa enti omu be ya amamra ne amane agu no so na asa no omu be ya na nananum bi kire mu se ebe ya papa se ababa awaketua na wo mfie du na ni so mbekwa akwere se
anya bia no woni ne dai na akosi sei ono so mu ko hospital ko ba ya ye so ono so nyim eye busu mienu se ana miensa ne aduroi miensa after all 25 years mpa chon ane anu na nana mu hwedi no mo se da bi abrantie yi ese se ye kanche eye amamra ne amane egu ni so ti so we video no mu na abrantie na wodwada no ko ho no wono a jawadwopa Facebook for mo nipa donti nanim se ho anho na nanim se aboa wo nanim se munya botre nanim de nya first abat nyame abode no to ho a na wa ye careful kakra ba kofi koso enti nana no mu bo amodene eye wo besi bedu ahimfie no mu ma ne da se krache wo ye manframa paso abedi boni entem esese ye amamra ne amane ne ye kanche de tabo no to so sane oba ma no kura na ese de obo a wo ba wiase begi amwatena din a ye meye ana nana no mu bo amodene adi dwa yi to wo besi ko ho ema ni begina ho no mu na gana nana no so e kanche ye do mu beye bia ana mu twa wo dwa yi egu wo besi ene ne mpana ne ni ano so sede be ya musuo no mu na kwoti de akobo no ehon tansa ema mesa kuro no enso ewo ho no ntimi no kasa die ukopie mu Sefwi Ntrentrenso a obese woje no wontra hana di asem na ko yire dendenden ne se sakina ani ni nua biba mimie no omonyem sese no wo mo nso be wo ana eho le gesi no empanyefo ntimi nsi gina ya se omu kotu se anyi nse na gu nemo omu hwe akire ba bi asusu ade bode hono be fa ewo sa asem to fa bi sa ya obisi musu a wabo enso eno no let's say ne nua ma no a wanyenye mo mo no se wo mo wo a ne ma no wo mo na no fa ase esa ne wo ma at the same time mpa cho sa pepe ofa kofi that's na nkwa asase mfoforo bia ewo mpotam wo bi wa na wo de ato aso amaye meda se ana no su na fasha Ghana fo di ye no ba bia ni yanti asem de eyade se ebi esi ba bia ni kurodua mu anu ma akwara wo mfie no enan na wo Nazaretu toto eto no kwam ene se ba bia nkwara no sabio ba bia bra wo monam ekọ school omuduru ho atwen bia eda sunsuo no ayiri afa so na so nkwara asem pese eja omo be try so omo be fa so enso bridge of America na semi sabi nkrama mienu kura ntimi monsa ho wo so na so akwara ye na dwe so obekwa akofa so kopa 3 to mu a enam so ma ninua panyine na ni afika kra wo mfie nwotwe di ntiatiamu ebetiatiamu ma dom di mirika ko na so omu ko ye na susoi abomodin atwe akwara yi di na kwa akwohye baabi a enam so amana to anana no mu ewon se do a wo bepie mu baabi ani a eno so ni awerego sem a nsu yira fasha Ghana di ye timide bai you that's a prof Professor Kofi Jababat abrantie no a danim de ehu de ba se de sa emwa na mbodi nanim no toto na monya botre kakra abrantie no anye mba 25 years na ofa na 25 years na wow no nua ma no mienu aka kwabontin ponso wasan kwabontin akwa abasa enu na Ostre Kwame ebusa se enye se for girls pa na waje anti sa face we pa wa ba be no better se face we say pa butu no so na wa fa nyem no pa afa be na adwum se bi so na bia aye baby o ajime se aba kokro afa ma me komanim na arehosem na mede to aso efi epoye mantem eye manya krobo na ni nyina ene se chese enche kra na German de hye ba be kire yen se papa e wo mfinhia aduonum eye set aye no na ne yire e wo mfinhia aduana mienu na krokuma bia wo wa ye fe no apla community eno e wo lower manya krobo wo bi nim ne asia owura set aye no ene ne yire wadwene te se abepa German de share opambo ena ejina ho a asemi obetimi ma me fefefe o we am say wedding pictures no kama German de share na owura set aye no ose ne yire no waye ne den eba sen ena do fefefe no adane bibia o hoyi jo mini ama brako beda se asemi a okan esie ewo atla amo nim lo wa menya krobo no ewo middle belt eho na sakuri ewo farming community
na papa ne din de set ayɛ no yi anaasɛ ayɛ yi wanya mfihyia aduonum 50 years na 50 years no mu no ɔne ne yere aware ne yere ne din de Victoria ayɛ no ɔwɔ 42 years ɔne no aware 15 years a ɔmo ne no awo ɛma mmienu na adeɛ bɛkye ɛnora Thursday no around 2 hɔ ɛna ɔmo nyanteɛ sɛ asɛ bibi asi ɛwɔ fie hɔ na deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ papa yi ne ne yere ɛna na ɛwɔ fie hɔ a kyerɛ sɛ na ne ba baako a wanya mfihyia du baako ɔyɛ ɔbaa so ɛwɔ hɔ bi na sese no deɛ aba ne sɛ okunu no ayɛ suspect allegedly ɔbɔ kyerɛ sɛ ɔwakum ne yere no na deɛ wɔ mu nti a ɔmo kasa ɔyɛ suspect ne sɛ bɛrima a ne yɛakye ne a n'anim da Angel TV so yi ɔkyerɛ sɛ ɛdan a ɔne ne yere ne ti mu no ɛna ebugu ne so na ɔno deɛ onim ho hwee sɛ bi a ɔno atam bibi de abɔ ne yere ɛno nam so ma ɛyɛ apolisifoɔ a ɛwɔ ɔtakpɔlu ɛwɔ yilɔ krɔbɔ mu nso ɛbɔ mmɔden ekopie mu hɔ a wɔde handcuff ahyɛ ne nsa a wɔn gu so ɛyɛ nhwehwɛmu na deɛ ɛyɛ so yɛyɛ ɛwɔ fam ɛkyerɛ sɛ ansa na asɛm yi ebesi ɛnora ahomakye no ɛyɛ ababaawa baako a ɔno din yɛmfa sɛ wɔanya mfihyia du baako a ɔno ne ba no ɔlɔkee no papa no lɔkee abɔfra no ɛwɔ ɛdan mu a na ɔmo da no ɔmo de ɔmo bɛda abɔnten ɛyɛ valanda no so kakra hɔ ɛna ɔyere ne okunu no bɛda na ɔlɔkee ababaawa du baako ɛna afei abɔfra baako no nso anya mfie 9 ɛno nso ɛde hyɛ ɛdan no mu a na adeɛ bɛkye na ɔmo ho sɛ bibi sɛ asi ɛwɔ hɔ nti mini ama aba amabrako we no yenya enhu die nti potia enam so ma wakum eye oyiri na yesa kyerɛ mu sɛ odi sabɔ ne wie ye no efie ne nkyɛn kakra mu hu sɛ enema bi sɛ bed sheet na ɔne ɔba no yusu ne ntoma ne nneɛma kakra bi a mogya afɔ mu sɛ twom no jɛsɛ ne nyinaa ɛwɔ san mfuom hɔ kakra na sɛ efie ne nkyɛn kakra polisifoɔ fa evidence wɔ ho a ɔmo gu so ɔmo yɛ hwehwɛ mu nti deɛ ama ewe ya ba potin deɛ yenya hu ye Enya yebeda sipa jama de hye wopambo mo eni amane ba a ode afi epoye mantem aba besom ye na mayensi sansem ni na yemfa ye nchem enko atoye mantem eni ensu brantam a eyi ne ti be nansane na de eni atoma obia mantem ahoro ni nyina obia enya ne hye pa na no enenam so ma ene okopiem ewo atoye mantem eye bepa eho ena adehye dodo na ena omunya baabi enna kora se ne ade e ba besa ekobo no nan no num no nsia de ene enkrofo be dane kyese minim sa no ma no be yo akwa kotaretare nua so sako ginagina nua so a enye asam keto akra na nam so ma yama ni boni agimfra bright ekoye ene adehye ni bi ekodi nkomo na mo kyese nurses quarters na e won potem wo no de jai hwe ene enkrofo yi wo mo niema sa eko na yenko tie adehye ni bi ensama mo de tudwa ya ba se nso se somo tuni na kalam se to ne kalam se say eyiri a sofo bi opebia and the san say eyen ko say first na yiri no efro bepo they say on bepo bi fro bi onti onya sim na na say oko adehye bi omo ya ba ye da ho ma tin ma de be tie de tie na se na nsu na sia ba no adehye omowo bepo eno ewatoye mantem ene eno no na eno achi en assembly member wono nso ewo mpotem ho Thomas Enyan ene Angel Kasebo edi nkomo area include I will may be 5